so kasamu no ene akama nsiai ene o se somatete se ankane Ghana man panyina waso ono de wontrefo ma vim no bese ne impress aso ma return from anwesem no so wase chenchena che won retired wasa beba biem John Dramani Mahama wani nam na okeka sa han me ma penso me mamokwa ma mo bo apo mo so na mo twere no ye de kwachis ne bremo ni asanso de anu ye de abramo na matwe ne motwa ni ye de Ghana ha we de amo akasa we ge fo nkura bibusa mo etisa na nkura na jeso da bi o no se da bi dia ani ya mo nka kire Owura John Dramani Mahama se mensem na okeka no sebi mpaduasa nsuo bi anim oni nyina suo bia ento onya de okeka no esense ya mofra na yetete woni mo no sabi yenim so mutiri wabobew omunim de ampa enti eno so no mutira woni mutwa. It is a pity, though, that the sad nature of aspects of contemporary Ghanaian politics drove some otherwise allegedly responsible people, including a former president and perennial presidential candidate, to question the integrity of the results, happily, without any foundation, and attribute these results to cheating. Students of Wesley Girls High School, Wegehe girls. Do you cheat in examinations? I'm sure this loud no will send a strong message to those who express this unfortunate, misguided sentiment. Ladies and gentlemen, government intends to continue to deepen the education of our population so as to attain our industrialization objective. This means that there will be increasing emphasis on science and technology education and technical and vocational training. The Accra STEM Academy, a school dedicated principally to the teaching and learning of science, technology, engineering, and mathematics STEM, is almost complete and will be commissioned this year. Adishman mania wuti ye Ghana man panyini His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo Accra and wa prune mini mutre mu say we give for you say apona mutre na zamu apona mutre no me say dabi no nana ya bi o ya bi no so ma bi dia mon kan kire mu man panyini dada no so kana no pado na ye kire mu ade ye kire ade ani abusia mayenku ye nimu na wo kire wadwen 0533898915 o de fa so SMS beken kan dia maun na pania wono anatua National Democratic Congress anu NDC amanyokuo no setitinani eye Owura Johnson Asiedunketi General Mosquito Chairman General wadi atu dwachira se Dr. Alhaji Mahamudu Bamia enanwe enumre from binkasa ho a wode ba krom ha se no ukuada bi no sankasa ho ni mo na eye two copy nkwa pi on the one kwa enu okoke ka kire Ghana fo ensem ni bi wa mu a he eye John Dramani Mahama nsam nkwa enu ya ya twro ne kode ni kode mostly edi agu na pon so abeken kan sa konfo yire edi ama Ghana fo na Owura Johnson Asiedunketi a kire mu a enan wade ya John Dramani Mahama to abomuo eda na di kire Ghana fo so oba wode asoafo maako aduosia na bebu ne man eni ayite ya pe Papa Alhaji wate ya pe ne kuse nkete Matthew minchuro no twiro de to wase me yeli dito Ghana fo bekanti ma mente so eno no te ne dia so ba 50 nti na nanu ada na kasa ho ni mo ase wo ba pe ni ministers ni abedi achefo nyina odi 50 ena ebe ya adwuma Johnson Asiedunketi ase eya John Dramani Mahama na dwen anti wa ba wia na dwen a wo onfamra wan famda na NDC fo ho nto wo mu woto ne nsam so de tudwa ya no wo kirem se nei Dr. Alhaji Mahamudu Bamia hunu se ye di nipas 50 bu man na beye ye dia ene e wo se wote no ho asese John Dramani Mahama na nim nyansa kese wo krom ha esan se wo pe de ode adwenkyere ne baaye ode ni susua ne baaye de adi kanya eye John Dramani Mahama wase hwe na anu adoko gina simpie sui mi betwa yi levim mi betwa we bet mi betwa we onu ana manyoku omu akura no
wo mu nioma bi won mu abaomia ehunu sebe eye beto koto bekuma decisions adwen wo mafanti amwa Ghana fo nti so betwamu na wa hunu so se John Dramani Mahama nso nimnyansa pinti wa fana na adia ba ko dia kane dia ho a ekire se ensunsuye da MPP ani NDC ntemo Johnson asiedu nketia etoa ne nsam sesese no emese ayi alaji oni JD amwamo kwa akansie pa na emse wo mu ekro we hye shoe a we hye shoe ni bi we hye a half shoe obehye we hye full shoe obehye we botai we be botai we hye African wear we behye we hye eyelashes ye makeup obehye anya obedai enti wase wo bra papa ni pa bi anso e wose wo danso e wo wafuom na sa wutimi tukwape ehwe di obi ya na nso kika bi ye bi dia na chese wankasa no a wo kansa mo no esense wo hwe obi pa asua na nso wache a pa bi ntino uni masa ye kasa wo mo sa wo nka ho bi esense wakwa akohwe obi asa na ne wo sa no wache a pa enu nti waka ade akyera eni pipia manyokuo ne se titru ni papa alaji bibia ni trimu o se dia se kwamtishi ni wa ya hia Mahama de tuwa no so de atoa me de me na mato akura akura de konu alaji pen wa twregu paper so de a ene e Ghana fo mo a montase ni nyansam ho MPP ni NDC hwan ena sese na dwen eka enti teachia wakogina babia ta feide wati afie the ministers no enti onet government oba ubeteso enti who are you vindicating apart from President Mahama who the President Mahama who dance here say asemu ana oka no afeide wadi atum say ho na kwan no da na wo so waya ho efipini wachi na wakoto wuram enti otutu say eye competition dia let's say ono ne de no ye better than Mahama without thinking through anything Assembly nyano wakanu tofa bomu no ni party ni nkai wano le yetutina ni Edema National Democratic Congress NDC amanyuko no Owura Johnson asiedu nketia General Mosquito na Owura General Mosquito anu asie no yadaso adrem ewchini akatamanso amanyuko no akache na opanyine ankane na oya osoafo hweda ogbodwumade ntotoya eso ewo Owura John Dramani Mahama bamuomo no nukro ya Owura John Dramani Mahama kro ya so no agya wen kasamafo eye Owura Felix oya ofosu kwache wano so kiremu se opanyine ano aye Ghana man panyina bedekire MPP otufa nkade man MPP amanyokuo no Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia wachasa papa no sabi mpreduasa Ninsem bia wakaka Ghana hanom no yatia bre to me yanwene ehu otom aba ya ankure hu o yedede wose Ghana yatabidi ma wone oya wo boss eno ye Owura na nado danko akufu ade samon hwe na mtoto nioma ana mudi ne kokwasa kafrika dwo na ehye yi edita nyenyenyenyenyenye meti kopia meti pia ka ni ntimintu na chese eja oluma so tia asi na sisi ababi aduru ye obi anim saka ne ya memo afrodi mu no eno na sabi mpredu asafi na meti ni bewu nyansa se da bi o baba da ban fama me odi ma me meti atwi fama me na mintu free atechedi mu na wapia ma de ya memu nzizi awutu di afahene enti ne tenti ne tietia mu nyina ne se wo kire se Owura Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ayade se wono ankasa no eba no empempen oman no economy no edwadie di sikasam to tuase de be no ma beboa na agina brane no wachaze papa no unim die nyina asi do wo nyina no ade aboa empempen MPP aban yi na so antimi ankwankwasi aga ne sai yaso ntino won kopani ba bi na wontena na yentabiri omane fanhye amanyokofo fronsem na wonom hwe madoto ne mama bibia kototi na papa icheni nsemu no wacha so ro bosha tele bude Dr. Bawumia sabi ogire simpie ni apaso de wo hye nyina entimi ma oka boshe otimi sade no oka kolema no de se de pia so na beto bem no aka no aye ne sa na beto bem no aka no nim se wo ka fa no wadi ene aduru bra Ghana fo busabusa no sansam no won fa no yemra ye $1 to one cedi no won fa ho asem bra sisi how far now $1 to 12 Ghana cedis akosi sei
fu ayi anase frangu yi eno so se aba betete so se twitwitwi enane nam hene obisabisa ne sansem ni nyina fa wanu ye emfa emra kenke ena ba ko ye to ne sen yey etu ale ka we nyina disisi ani a wonu do hunu se Dr. Laji Mamudu Bawumia asabisa bi mpredwa so onyu obi a wase Ghana fo ema na kwanya na no wo kire mu se obi bekasa na Owura John Dramani Mahame no se Mahama dia waye bi panyo ai dia sabisa bi mpredwa sa wawe koto da no so be we krase ye na twinye yes obetimi awe eti papa no onu dia se onya de ne be gina ho na Dr. Bawumia be gina no ma utim se sabi ka fracho wase Dr. Bawumia obi ti se comedian no wani agya ko mu ne konga sam lewe mo wo mu na twasini ono mu na twasini ntino wono ne de onyu obi a chese wose ya fa di serious wo Ghana akora na mmom Owura John Dramani Mahama onde nani abre so be se obu o man konkono Ghana. If anybody tells you that Akufo-Addo or Bawumia's performance in the first half of their government, especially in relation to the economy, is the best you've had, the person is lying. Read my lips. Mahama was better because Mahama has occupied the same position that Bawumia occupies now. President Mahama's third best growth is Bawumia's highest. Inflation, he kept it at single digit for 33 months. By the end of Mahama's first term, the dollar exchanged at 2 cedis to the dollar. Two cedis. Our debt was 35 billion. Interest rates were at 15%. All the indicators that the MPP posted by 2020 were worse. Wasn't it Bawumia who told everybody in 2016 that they will move away from taxation to production? What did he mean by that? He comes to power and they heap 40 taxes on us starting from 2017, and we are told that we should applaud it and that he has not been president, so we should vote for him. Mahama, in all the years that he was president, he never defaulted. Even when he was vice president as head of the economic management team, he never defaulted on our debt. Under this government, they have defaulted on debt. Abusiafo apanyina otene nkan ankane oswafo a abedecha na ohye da ubodwumadie na sama ne bodwumadie ne ntotoye asio ono so kuro ya kasamafo de ma ankane Ghana ma mpanyina empempe ono so sai frankatuni de ma ndc amanyoko Owura John Dramani Mahama ne kasamafo Owura Felix kwache ofusu na oteseja ono so chechire semu no ai na papa na mo boni yam sei she dunketi a obo ni yam na filosofosu kwache so boni mfe papa wanya mu de ni o waso ada na mbabo mo ne wonto no be yale o sa be yale hwe ni onya be yale ma ko be da chi papa yi onya hu hwe kakra bi we komojis engetu abuni engetu amuni engetu amkura atakuma ani achama awu adwuma ye o atakuma ni abobo no ne kasi abokọ nrodi a agira ope ba bi yankoi ebusuama yanko yanim Kasiebo yi mu ye ba bepie mu ewo yempatam ha nanu ada ya eneja yakoto aba eto yes assembly members ahodra ewo Ghana hanum say yentom so aba na yenhwe seja wombekọ mrahye bedwamu a omubekọ assemblies ahodro mu mom na omakwa akodi adwumaso ewo ho ene wobekọ district mu ono na ni assembly man bia ni assembly women fo wo mu di ahimu ehwe se district mu ono ebumpuntu nsem nso bekọ nanimo na MP nso gina mrahye bedwam ebo adwuma na ni obeba ase ha nso na ni assembly members ni unit committee members wo mo nso nenam ho adwuma ni nyina bomu ema enkanko eba yen district ahodro emu kuro nketwa ene adentamu akese nyina dampuntuo koso na yeto aba yi assembly members wie ye no ene enano juade ya ene ya o February bosum da toso dumienu afempinu ene aduonu nan mu ene enya asem ketwa ya so akufuna mu mekire assembly members no wo ma so akufuna mu eswai se me amukachi mejina mu se me ya assembly man ama aboabofo ensuo mu ewia mu ensuo fa me kra mejirem aboabo hu donti entu obu nyina eswai
ya nyankopɔn so agye atumu asase ya jensanrio wo mu nyina agye atumu ede o mani hwade yesi hwade keke ti wo mu hwe na wo mu hwe nso Ghana mamra mu oso no ene ensem bebre wo ye 1992 constitution mu wonom aso akofuna mu asu aye no wase assembly ho no wo mu nya presiding member PM na wo mu hwe etoto nneoma etena meetings ahodro so atimi aboa ema empuntuo etimi akoso ewo yempatemu district ahodro mu any assemblies mu na ye kase yese Abrim Central Municipal Assembly aye bi penfo wa mu de yeso obukwa na antentam aye bi da yame wa bokwa ro mu di bom na pai bom kri do mu sabe ye kofie ti wa ma be pom ba bi atena yesi kokonte bi mo hwe no enumre nya kokonte ketwa fufuo nso a bi mo temene yani yanko ye PM na da monte yanka monte yanka enanu ada kra ekosi sen kwamodi yankwafu odibi na mfo de me kire asane man so across district de mempa me ho asem information center omo pa mo ho asem tie na wo mo kwa abato so ekwokoto abadi PM na ade ekwokosi yeni wo mo to abani wie ya ni incumbent de oteso dada se presiding member PM no oya assemblyman edema adesha won mo asene onimonyamfo Enoch Ofori Aiden onu onya abano 19 ene wonya ye ena owura Andrews do onu so nkofo di omtade frɛ no pa ayese do wonu nso enya abanimu mako 12 omutu wie ye no rejected vote eye 4 na chese enya asem ketwa ne yase anum ono waso omusan kokoto abani biem run off bia bam ya nmu nsam se buburuja na yankwa amane so ene eye owura do mom endi kan endotwe nkommo owura do onu enya abani mu mako 12 owura do ba chote menka maju o mini aba mete wonka te se dia ubo ai so kinti mu bram mete wonka yo me ba chapo mbako me ho den te se se bo afi no apie free ngurem ye eni on ho den papa na orenes do wo dia wo gina bi PM no wo gina bi ewo AMA ho no mo na boye nkyeremu ene abato ne sen na si ko ehu ne sen ayo we dia ma menchia wachiefo na menchia mo amu studio ne oba ho fedua woni ede na menchia aboaboman esansa aboabo na mefiri nti menchia obibia na menchia eye nananom aboabo ene asubua abato no nyame yadom ene ye de hyehyɛ so na sadia enema ko ene sadia wo kan ne pepepe eye bia no oteso de da no onya 19 ana memenya eye 12 ana rejected one eye 2 rejected vote no emum eye 2 enye 4 na emum jumadi akọ so wo honom no presiding wadi mako nyensa o perforce so asaka ho na wa abosomanim ye kọ na he ye kọ ne mprensa na kọ ne yi 4 dia mpre 9 dia na emu ye rem ana ye hu se enema pa sese etimi koso no enema de waye bi but e wo form kura AMA ye wo form wo hwe aye asane man so akroso na de compare atemo dan kuro no eye kuma but wo hwe ye ha na eye kase pa omo ye municipal yeso ye district but wo hwe empatemu nkura wa ha omo nyam puntu a ebema enema konkan dia ma omo ti ehia presiding member owo do owo tima obu ade o donipa se wanya fa ade na untimi nya adwuma no asamle member say yeko ye wefe ate se obibi ati yeso obi anfa we mra fa 20 we fa 30 we fa we antene da comedy pan so asamle member ni hia wo bi a o kandifu a oye trustworthy obetimi adi ade na nim no waboa eye community individual communities a ewo eye yempatem ha enti I don't think I'm fato me also say me ko preside no na yepoa na edenia mapa ebre eye asane man so across the district edibi nuaba enye boapayo ena enye
bibia keke ya pese ya boa ya tu ya hu si woni ya boa na nkofo enya foto ewe ye district mu a o kan say ya pese ya boa emwa ben na owura do wo edema district no on the presiding member there ona assembly ni na wo chair bibia why is speaker of parliament enti say ya de mrabi eba ya district ni mu a ya wona wo tire dwam na wobo ye bobo hu wi a wo de waba abbo so say pam etim so na ayemra e de ama ya district no na we no won say ye ko wa esan say watena so achenti ensuo so eche wo tuwam a de de adihwa enti ade bi on ma so osigina na anka boa ye timamfo no esan ne ma ba ko miedu benti wo osigina no na akọ atia emwa emma district no yankoyanim ebi ne say open mo no say assemblyman welfare yenu no mo yo kada hi o ma chi okada o mu ni lances o mu di chi okada so mu chi meboa enti me ba ta afuo ni na ya ba gada o mu ni na na akọ DVL ni ya bisa o ne bo DVL o kwa no kura de nyam yedimi ni sika ya ti wa bonte so o mu ji wo lances no enti sa eso mbabo ne kakra me nua ba se wunim enti nipa no o tia sika kura 1500 no okofa wen o twa okada okofa wen na so se ye kom na bom na DVL fo ba ye no mo kasa na o mu tibeti afia o ba ya mom me bribi a etwa mu ko ye nua ba ko no ya ambassador ema eye Ghana eye accident one eyi oba ye no mu na me di nya me licenses ba ti licenses o ko dia na wo kuta be 1500 to 2000 obenya enti sa enyama ni bi hyehyɛ pa ni bi no ana ye nuanom a ɔmo benya scholarship ɔmo ye disabled for ɔmo benya scholarship o ti duwen ema eba kura onye bubu ani kura na ye ama no enti sa anyama ni na ye bɛhwɛ na sankofo ni na ɔmo di dem no ɔmo timi anya baabi papa e de asi na ɔmo nkogina street so nkɔsrɛsa de me gina wei me ya assembly member keke aso me kuta nkola ma ko 400 ya so ma se a ye bo ɔmo tim ko ye PM a ene se enu ye tuaka eti benya sika kakra na me dia so ma se pati ase jo na se ya se mo bo atipenkro ya mo atipenkro ese se obia wo a opeso win na so nya 23 mpato wati ase mati ase 19 mi sumi nya 12 ba dia beta akọ ne dia me yi na bo ho yi na bo ho o avem na 19 ni 12 dia se bi wo mu o na ayahe me kanu kure etreu on se si a politics na ayesi kapia na so me nua ba kapre kura ma ni bi anto fom kapre ba ye kasa atro mo se ye be ya dwuma se ntiro mo so te ase nipa 12 ne te ma se eti se ke be jai ta ne ma na ebema woni a be di e kan no o me ya dwuma yie mpato dia me kan wa tia tia ameti ase ade sikatua bi kwa so ho kakra kwa so nti me so eja kwa ata me papa ne ado tei ahe bone ho oni kapre mesumi ni kapre ye be de je sikadi atua eti se bia mo mabua ye na menya kakra de atua na ma di me di PM na ya so ya kwa ata na ne yen yo edi run off no mo bato de daben na mbakwa akoto abade bio assembly no kura no o ma moayen assembly na moayen ne sense say ye to ye no na se ke sa to biem asane ye dia se 10 days period grace period ba we ye to ye no ma me ya nto hwe na o ma me ya ye enti 10 days from today okay to the to asom yo ene agya wo bibi katwa to aka na ye mfansi ni ameka to ne se aboabo man DC yo aboabo modesia ne me obi ko ba bi na so obo ne homode a ese mu na muta na chi na betia ne ka boabu ni ye PM ewa aye atane man so across way enya mi onyam se ti e betra oboabu man pedifo wo na mo meta amachi esu bo man o mo meta amachi na jumadi a media ti mani so no yan konkan kan because ente meye DC ente kra jo yan fa hunsi ha ye da se papa enumre me so meta mo se abusuani pa ye ne no ahwetwe nkomo yi wo ye assembly member eye asubua eno wodie na assembly man odidi juma kama aba no onyamu 12 ena owura Enoch
ofori 18 wono so nya adunkro 19 ena mienu de wo man tu ne ye na assemblyman fo na we de boapayo assemblyman fo amato aba koto aba enya rejected vote wom T2 area rejected omoto se no na abusua ya hwa se yenya eye owura yi no incumbent dan mum yankwa omintimrim wo se yi agro ne beshem kena yankwa wo mu so adwasu Brim Central Municipal Assembly aye bi da nyamefo no wo no mu so yaso wo mu koye wo mu de o anya anto aba ne kra yentie sani assembly members binum abufu hyew ne nsamtwerofo Ahenkan Kasiebo twetwe nkomo Nyame adom yasue yin ama asumdwe aba yesue yin ya na nka se ye another meeting kwa hyehyɛ so na nka yetimi eyi presiding member teno na wenchi kakra ya den aba homa yentimi enji enhyɛmu ne de ekɔbɔkɔ na second one is after inauguration no ato aba na say elect ye PM presiding member but ewie inauguration na ekɔ assembly hall no emu say assembly members ne mu akyɛ nipa be 10 ne wo inside but others ne de no mu ni ho enti no omo ye say nipa ne ni woni enti ne yentimi de ento aso enti yentimi anto aba enyi presiding member no nene edi kan ya me baye assembly ha no ma be swe in na nneɛma no senke ye no yentumi anye sanse nneɛma nketenkete bi ekɔso no ama yentumi anto eno ne ye SPM no yentumi anto asat na akɔda so wa ha no musi anka ye twensi bi anko me banaka ya to bet bia emaye insin pa president center be 45 million say yentumi ento at least e set pinya at least 20 na ketumi tuma PM no bet asat na no yentumi ento ye dodo na ekɔ sama ye krampo no isi kwan so yenso de ye ekɔ so far ni pa be 7 and they were inside say appointees na come at least 20 plus there also because some members na say 18 plus appointees 9 into kan must be 20 not 27 and no think you to aba no but as I say numbers na answer into no intimi anto ama ya appointing so mpacho obi anka bibia sa ye but almost say on be friend na so my letter into no show me nim say letter no ba na so be friend almost friend dey ready say dey ye beba Jo atiefo eni awutie ye aye bida nyamekase agenda bifo agenda nyamekase yo wo mo patam ha sei wo omasa ashasi o obakom ho abia we voice am totasam foforo bi su ewo mo aba fresh fo ne de dadi na atopefo ne de omuni wadwuma ne mra dada enti no omudi omuni ba bi omu na engina Any out here, assembly members be a wonum ever Brim Central Municipal Assembly ni mu ye ji wa mu tu wie omu atu wie mu ono na se ji wa mu atu mu wie ye ya wo mu swa wie ye no wo mu we aso wa mu ahio ya hu wo bo ya no fu adwen di kruma for na se trom otido ya krono Adaya say PM P1am PDBam I'm got to mom to my dear and there's someone to someone and your master I you hey go for we be sromo o ma sha se do ma sha se hey ye di piaka Adaya say mon to ade na mon transent no mo wie ya ma dwane asori agya hokɔ na mo so sa na mo tie Wana moyo no izi omuyo hwan nipa mi oni na ejina nipa no kwana ntoma na wan to ama no Daniel udwane why are you running why are you running anybody wanna to ejina minim sa mo ka chi jina bi na ba ko no ka ho adrim so Adiri no go mu fama no blog wa mo wa se mo sa ko pere ho me ko ko na benka we minim sa di we kwa de ba mo di ba ma ne preku na mo sa ko ma na pre ho aye den adiri yeso nye ne ba ko adiri yeso ma fama ye Ate na we sa adiri yeso a wo sa ta what say si ba ko na adiri yeso ma fama ye ye bi ma fama ye it is possible ba isa no mo ya ma na ye adi asam grade adna duru no so mo fa ma no wala mo sa ba yesi beto de sad room so unim sa brand ya no esi ono atere ho 2 pm sad room so adrum so oh why bi crowd na
Unim se wa woman asie no. Oh. Some TikTok yi. Me jeda namo. Say duru biso. Ranti owu ya o. Mama Kano, Western Horn baby no. Yes. You are there drum so ba no. Ana ba ko no so ga say duru so so eja party to. It's awesome na no. It's awesome no kwesi ba go wo. Aduru so na wo say mu jaka. Aduru so sai. Oh, we ko adem nyini so ka say aduru so. So obi ni gina ye. Na mu jane say. So we na fe na gona chance ye. Atimunsam. Achimoda. Yenie. Achimda. Yeni o. Yeni. Kotoku. Yesim. Abba. Oh. Na mu de mon to kra say dey asade for 2 years man. Mo to na bia nkan kwai. Mu jane akwan. Why are you running? Ko fo nyom sitin allowance ntira. Is you have no more planning. I have no more planning. We are in the say. Engine say. Obi ko cause. O ma sha se. Mo bo. Papa. Aja join so ko beti asim no ma ni je be onu so. O se so go biem. Joy is going. Asemu. Na ne hwan ni ajenkwa ne hwan. Ajenkwa wada na. Yeah, numu yi. Oh. Ma mo nya mo ka je sa o. Ade mo ye no nyo. Adiamu ye yempo. Oh. Abu for why? What? For the man. Why you do us like that, no? Say Adria so. Adria so mbazam dia de be mayen. Munya ye kwan ya kan ga movie ye. Mu va PM ka krai mayen ye ni ka krai bi so. Mu mbazam de be mayen. Mu fa. Vanya. What you try make what ya? I was here for Jubilee Hospital. Ya don't want to say. Ni abo wani mabaso me pa cha bana pomdi ensam dia onwa na okwa dan wo mo na fiti utiri bepe mo na se bibiara edodo bia no wani be hwe aboambo anya pomdi mapa ma neoma enso akọ eye enkan dia dane se ubowura mo yaso ono ma da mu ni nyina ne do hwe ni nyina no ye adwuma mfidie dia ba so dia oduru wono ma no ya de no ntime nkyere ba bi kura wona fidie na beboa am yehunu ba bia ya de no so ehye ne atimi so amwano aduama ho atimi atọ ye hwe owie a me pa chaw ye nkyere ndo ni ma se kwa abonten koto yaso ye wono mana no ye wo eye ahweye ye manduro ehoti doctor ni de wotu aduro so no ne wo kyera mo akwadwu ndo de aka se okwa behwe so ne wanom na atimi aboa me pa chaw ba wo fa afura bosome nkura kwantu bra na onhwe na ommoa na wapomden enso ncp ncita bosome nkura kwantu de benantim bokọ wa mu ebeba ne bokọ na afi ho atimi atọ wadaroma uwe eniyade soso a fa kwada wo mo omotenete obeboa wani no ye hwe na wose ma glass hye na emmoa wa ye be ne sabebepe ediama na anaso seja wose ye hwe ne aboa no wani no ye de fro hye wo ye be ne sabebepe dem ade be ya wani no sabi kafra che wo sabe hu ade se de na hu no ye be ne sabebepe ediama me pa chaw esen ya ade ba kwa hu hia pa ete koba se enka bi abawanum na opese san kan firi wanum na nka papa ba hono ma wadaroma de be dan ye be hwe ne aboa me pa chaw oseno ene fi adaso chaka kafra ye be hwe na ya be paso ama oseno apai se fita na timi aboa oseno sabi aboa pepe so ompe sa apese otutu bi firi mu a oba ye be ya ma kama sanso na etutu obese obubo bi hyemu a eno so ye be ya ma kama diabetes na hypertension ya de bi wadaroma ye tenete ewo ya so ye hono ma enye asem keto akranti bra ne yenhwe ne yemo asa akwan no enso so apomdensi achiba health insurance no wadaroma ye toto na se yenjeja no kura ebo adwuma enti uba ya de bi a wose ye hwe okwa na endro bi a wose ye de ma akwa ye nsa pepepe na timi enso aboa yi pa wadaroma odi wani kire mu odan bo abo kwantempo no eso amantra samso no so we ho ana ya boy sesien enso so ewa oba obetimi enso ehunu yene na ode hawo no abedan ya pomdin mu hawo ni nyina fa beso yen 0244 575799 0244 575799 ana 0241 784645 0241 784645 eno ene ahoma ubetimi nso apusuo na watimi enso so ate eye Jubilee Hospital for mpanyimfo enka na mwa bia oso mde boa wo no mde aboa wo enu achi wadaroma company yi kire mu se ope asase na se wo de be fem no ana potoka se wo de be han no ni nyina no aye krado se eja obeji
na ɛho enkitawudie bia wɔsɛ ɛgya ɔno wudi bia no wɔne wadi sɛ mpo sɛ wɔbɛtɔ ama nso koraa na ɔbɛboa de ho na afei saa no baabae no nso atumi akɔ so fiti ɛyɛ kwantempɔn a ɛno ɛda akyem ɔda toa mu abɛfa aboabo kurodua mu kɔsi asene kwantempɔn no baabi biara wɔ asase no bi da bɛɛ sɛ ɛyɛ 2 plot anaasɛ deɛ boro saa wadaroma ɔsɛ wayɛ crowd sɛ ɔno bɛdi ho nkɔmmɔ ɛyɛ 0244878763 0244878763 na afei watimi ne company no nso mpanyimfoɔ abɔ ɛyɛ nkɔmmɔ afei yɛtoa onwunubere Akan Kasiebo no ɛso akɔyɛ n'anim ɛwɔ nsɛm foforɔ ɛnso emu na sɛ wobɛkae a wabrɛgya abɔtoɔ no MPP foɔ mo kwakɔyɛ mo promise ne pempɛn ho na no afei na nsɛm twɛfo bi edi nsɛm paa wɔ ɛyɛ amanyɔkɔ bi nsɛm a na ha adwene me yɛmfa baako de ama wakɔpie mu ɔkaaso a ɛhɔ nim sɛ nsɛm twɛni baako bi yɛ paapa ne tantan so wɔ hɔ wabrɛ MPP foɔ wɔnom ɛyɛ mo vetin no ɛno akyi ukɔ ɛyɛ yɛndi so abato mpɛsua so wɔn so wɔn deɛ ɔmo kyerɛ m sɛ mmarahyɛ badwani nankasa mum ɛna ɔpaapa ɛyɛ City FM foɔ mo sɛm twɛni bi so ani so ɛno koraa no yɛ animanim yɛ adeɛ a meka kyerɛ wo yɛ o wobɛpie mu ɔyɛ mpɛsua so koraa mpo a yɛnua baako mɔka so ɔno so ɔgye ne deɛ ɔno so yɛprapram no kakraa ɛwɔ hɔ ne mo sɛ yɛka sɛ de wokɔ yɛkyi yɛbɛka aka nkurɔfoɔ yaw yɛmpɛ ne saa nti wodeɛ ma yɛmfa nsi yɛyɛ na mmom akɔba ne sei no ama sisi nsɛmtwerɛfoɔ no obiara ni afekyere ne ho sɛ yɛdeɛ ni kamafoɔ na yɛ mmɔbɔ ankonam obi nya asɛm bia na ɔhwɛ nsɛmtwerɛfoɔ mɛka bi ma yɛn yɛakatua mma na yɛna sɛ bi yɛano drɛ ni asom yɛbɛka katua ne ba pɛ na ɔmakɔma no atum ɔnga sɛ nsɛmtwerɛ bi ka ma mtɔ mɛgye kakra ni obiara mfi yɛn sɛ ɛkɔba sɛ yɛkɔboro wɔ bi pɛ nsɛmtwerɛfoɔ ma wo sɛ yɛaboro meɛ monka bi ma yɛ na ne yɛano dam kpakpakpakpakpa yɛbɛka saa nanso yɛdeɛ yɛaboro yɛ a obiara nka bi ma yɛn ne yɛnenamu saa ɛno ɛna nsɛmtwerɛfoɔ nka bɔ mkoa ahodoɔ bi a wɔwɔ Ghana hanom titiri paa kubatan no ɛyɛ Ghana Journalists Association wɔn ne bɛtu dwa sɛ saa na ɛkɔ ne deɛ a ɛne nsɛmtwerɛfoɔ sɛ yɛsoɛfo yɛn ho adwene ansa na deɛ bɛto yɛato yɛn ɛti sɛ woyɛ obi ɛwɔ ɔma yi mu na sɛ wonim onsa parew na wode onsa kɔkeka nsɛmtwerɛni bi pɛ ɛnoa no yɛne wawie yɛne ɔto nkwanta yɛpae opoku dwale a ne ho mpae obi anka wasɛm biam nsɛmtwerɛni bi anka wasɛm biam fa ho na wane nam ɔman mu yɛ deɛ ɔpɛ obi amfiw na saa gyina sidie yi a Ghana Journalists Association foɔ si yɛ no ɔmo de starte onimonyamfoɔ ɛyɛ Mavis Awakum sin so awutu senya East Mmarahyɛ Badwani ɔno nso na ɔmo de starte yɛ sanse ɔno ne nkurɔfoɔ bi yɛsom dɔm sa akɔ keka nsɛmtwerɛni bi ɛdi saa na tie deɛ amaame wɔdi ne dwumadi a nsɛmtwerɛni bi ansuo obi anka n'asɛm ɛno akyi yɛnte anka nkɔ soro yɛte yan sɛ yɛdi so apae wɔ hɔ yɛsa kɔboro nsɛmtwerɛni so wɔ hɔ ɛna ɔno so nsɛmtwerɛfoɔ nka bom koku baatan no so de ato dwa sɛ ɔno so ma nsɛmtwerɛni bi anka ɔno so ho asɛm nti na mbɛsɛ mebɔ ne din no ɔno so mfa ne ho na obiara asom ndwe no na saa gyina sidie wei National Media Commission NMC foɔ kyerɛ mu sɛ ɛnyɛ adwina sidie papa sɛ yɛboro nsɛmtwerɛfoɔ no apɛ sɛ wofa kwan bɛfa so abɛbɔ mo ban a wɔanya adwina sidie bɛboa ama yɛbɔ nsɛmtwerɛfoɔ ho ɛban sɛ wote sɛ obi aboro nsɛmtwerɛni a sɛ yɛnka ne ho asɛ biem ɔmo kyerɛ sɛ wei mmoa kwan biara so da ɛsan sɛ obi biara a yɛma ne dibire titiri ɛwɔ abaa mu bia no wɔyɛ adwumaden aboa Ghana nkankɔ ɛyɛ nsɛmtwerɛni bia so asɛdeɛ sɛ ɔman yi ɔhwɛ sɛ nneɛma ɛbɛboa bɛkɔ n'anim no wɔka ho asɛm etim na kyɛ badwani bi kɔ na sɛ bi ne nsa apatiri na ɔde akeka nsɛmtwerɛni bi a wontumi nka sɛ no nti ɔkɔyɛ ade papa bi ɛyɛ a meɛnka ho asɛm ne yɛnkra no ɛntom saa ɔse daabi ɛno deɛ nyɛ agyina sidie papa ɛbɛboa ama nneɛma akɔ nkan na saa nsɛm wɔ ɔde ɛto dwa no na wɔde nam ɛyɛ tutenani ɛde ma National Media Commission no pɛ mu nankasa owura yaw ɛyɛ buadu ayɛ boafo wɔno ankasa mu o ɛna akora de saa nsɛm wɔ ɛto dwa ɛna anya senketo asɛm deɛ ɔwi bi gu hɔ papa ma yɛtie biai
to the recent puerile, vicious, and violent attacks on journalists for exercising their primary obligation of informing our people. This has resulted in the equally unilateral decision of the GJA in calling for a boycott or blackout on such people. Whilst the approach is popular, it is dysfunctional. Many years ago, I courted displeasure and contempt when the Ashanti region chapter of the GJA issued such an order against the Vice Chancellor of KNUST, Professor Ellis O. As is usual with some of our journalists, my dissent was taken as being too low. I was taken to the cleaners and described in very pejorative ways as a turncoat, infenimu, treacherous, traitor against journalistic interests. I still hold the position that whilst it is disheartening for journalists to be attacked violently, the unilateral resolve to black out or boycott is not the most productive reaction. We cannot fight impunity with impunity. I will support any effort to ensure that justice is done against all such deviant acts rather than blackout or boycott. We must follow the rule of law and the due process. Condemning such acts is in order, but not the blackout or boycott. Ti wasisi ya kaseti asem ya mro samtwerafo ne de eno de oni obi aye adwene samtwen de ni kwase ya bro no na mum ya bro na eno nkire se sabie nyina sa ya no so ne yemfa nhihye enema biara wono de ni susu ne na adwene mu ene na mamra kro na wasua no emmoa manuama nkonkan na opanyina wote ne nkan ayetutrani edema National Media Commission NMC owura yawo buadu ayabuafo na sansem odi tu dwa no na ayadwumadi a wonum edie aman kyerɛkyerɛ aman enwu eye nsamtwerɛfo nso anya nimdie na afi yadwuma na timi akoso tɔte wasantemantamu na ɔkyerɛ adwumadie no eye Ghana Journalists Association wamo ene eye America bofotene atena ye wo eye Ghana ha US eye embassy no wamo no na kambo mu a wamo enso eye sa adwumadie we ntotoye enti eye opanyini yaw buadu kasawie ya na pe ana Ghana yeso yansam twerefo kabomko no ye panyina wotwa ya no eye owura Albert Donfo agya wono soso kasamu no ana ose ne nsuo bo wa kasa betebete mi no ose opanyini na akeka no ose abasem ye buru ye nkrofo tete ye nkrofo Ghana hanom no o ga gire se ye de agiri ye se ye beboa ye ne aya de hye bebo mo ban a wona be kire de ye nye sam jafo de an se obi buru wa sabia no hunya se obeka se nka na sam biep sisenti eti enkoso anka no mo nkoso anyo mo bokenten nye kokoti wa yeso no mo nkoso amria na ono dia ose ono ni susu na adwum hu ni sadabi eye NMC fo nsam na mo ekeka no amisa sabi omuda ye no da ye bi na wono so wo nti o mani fida yeso ni mu na wono mo eye Ghana samtwerefo nkabom ko die o masi o mo epo no enoa no mu gina mu o ye obi a sabi mfa ho ye mampanyini kura ne yete sabi kafracho what eye ensamtwerefo so atia wo so niam bi a wo se ye na wo so no sabio ye gidie se ye ho beto ye no e wo se ye so ye ne sa ne nyina ye firi mu fi a ayadesua de e de amaye. The NMC done to promote and ensure independence of the media and the freedom of the media in this country. You abandon your call for your constitutional mandate, and a journalist, a veteran journalist for that matter, who's part of us, because today you are heading a state institution or a state organization which is supposed to be independent, will now disagree with entire media body. We have 500 bodies that came together to take this decision. So if you disagree with even GJ, you disagree with, are you saying you also disagree with Media Foundation, disagree with GIBA, disagree with Primpa? It's insane, you don't even know what we are doing. And it's unfortunate that this comment it is the responsibility of the NMC to provide a enabling working environment for journalists to thrive. Often than not, we see NMC sanctioning journalists, media houses, go and apologize, go and do this. One at all as the NMC sanctioned perpetrators of attack on journalists. He will tell you that all this report didn't come before them. He will say that all this report didn't come before them. Meanwhile, during the invasion of the UTV studio, nobody reported to them. They were the first people to issue the statement, but nobody reported to them. One politician, government officials attack journalists. You sit down there and say you are waiting for a report to act as NMC, which is supposed to protect journalists. So if you can't protect journalists and you cannot ensure a safety, enabling environment for journalists, why would you disagree if we are taking abnormal decisions? Aha, ubeto gole, hodemo, weto samia, ejabusiafo, ora, wano ana eye ensamtrefo nkabomko, panyina wotwa ya no. Albert Donfo
ana atisi okeka bi di kire eye National Media Commission no so odra na okasa wa no pa eke ye ho bambon se ka mu na kura mo mu na wose ka mu ka bi maye obi bu ye ne ye twe ye ne nya ba bi ankope mu na wose mutumri katante na mo beje ye ne na ene asom nan na se bi mode mo se ene mo nsa na mode sane na de be so mo nsa dia fra mo nan asom ano dia fra mo nan no ye be ready mode be sane se mo an wose mu gina as independent body na ke ne aba ni nyasam ye ne obi anyasam na kama ba na mo be siesie no sisi amako gina fa na ye mu yedium ebre be so se odi bre be ko se kura bi ma e go see now program we menya na kam wase o so mi odi nyina ko hia mu adwenkyere menya kam wo ka be ye de pa si we papa ne ka se wi o ma na nko ono no nso to ma ne de na kono aba anya na ya buru ya na kukudro nso ka se esi na nima ye eye uma ne nko no go ka esi na chi watu na ka kire no ono kwa no ko dino we say yes akamasem aba mo hwe sa ayamudai ayamudai se die benti yaso adwuma ne ye ne wa amamra o se munnimu a yaso ye wa amamra obi an na adwuma mu burofo yes yaso mo da bia meka mi go via metie mi timi ngo banka se mi amekere me ba de si uye ji chani klasa do ba ma ji chani so nkere wade aso obi ko ne chani chana ba de no ye chi se wo wade na chanye papa ji so na mi amekere me ba na de da bi but Ghana han ma de ba ko ne se politician for be so mu control media no on be so mbunga mfa ya so o ma hu si ya pe ne nkrofo e betimi aka bia ma o man ni nti om do mani bre nyina be so ensam nkrofo so na ensam twani ya de ne bi yeso ye won mamra boy ho ban ti sam twani ya de na enya ofiri se tia wo etia mra etina nkrofo bebre no mu si nkrofo da defamation na no ho ye den fa ne kwai na wa tron se na to oburu no na o tutuna ya mpia una ochim na wo no aba sa de o se ya ne ya ka o so mo ye de be koso aka ye be ka nko ane mo brofo edam mo anu ona mo sore ade bia na nsamkyerefo ade na nsamkyerefo ade ya mo dan yeso adwuma ne ye bia wona adwuma mu brofo so wo adwuma minti magye nye meso me de oso ti magye nye yanka se ye kronkron ti mo bi nkan asem da bi na be kama asem aka bo mabaso wi aka masem me sa ade me pepa bo mabaso anya hwia man sem nye se de me kan sem be se du de abakubo mu eye Ghana de ba ko enim ye no obi monitor den ne dia ne se wa no bepa wa no pa kolon ane de obe test sisi a ba de wa ye nyina na de won kan wasem o on kan da on kan da drama onya da bi Ghana yesu ni aba no that's the reality anu tina ni padudu bi ani akoma pa ne ahomfama so a be bibidi abo o man no because kakra from so kakra be said yes mbe e ba huru wo no se so be nu wanu say afena ade na kwa ade nam koyeye man tell me baby tina nipa bebre na ka o manu atum obi a hwe so na oye de ne ho beto no me ba I graphic na dia him no graphic mamfa headline intro what dia mediana that be brand producer or the headline be bobo wan sana ma hwe yes me nko dia ona dey we nam one one it me fa messages nimbra Facebook na me gina amevo Kenneth ediaba Lutin Akan Kasiebo ne ede pa na I love you guys okay also you expecting a gift Wednesday Valentine na amevo yo ye hwe animu fantastic weather force ono so the aba say if the driver or your boss is driving us into a ditch basa ti 18 no wona ye mate na mo de bom ho asam na ne se na ye mate enwe ye mate keke no se nye mate keke obi drive ye no de ekoto amena mu a ti mate ni no ono so tato no wo hunu sam na mu ye ekoto ya wase na de ye ma ne kwa no o meyi efram na amna nso ka ho ne ekoto tokuro kitwo ya koto mu awie ye da pie
Osimeyi mu afri tokro ketwanim. Ibrahim Garba Kenya ono nso de abase it is possible inshallah. Oma chum so de abase ye ho tese ye ho okay woni onua bi na edi nkomo wa ha yo eni Kasiebo na se nkomodie nso ahyase wase enya asem ketwa na na akua mo abo aten ono nso se ba omia be break 8 ne simple kra master planner junior kentampa o se Ghana for mo Dr. Mahamudu ba omia kwan no mbra mo chen no ono se no soro ahima no akunya ne ye ne dia se John Boso ono nso so hwe live every Boso Fantia Kwa South constituency o say news no emu eda ho mame nko SMS dia super pap yesu o ene dia super papa na we dia ba so de ma wuli odi free achem dan o say Jack Toronto Jack Toronto also do understand what Mahama was saying was it Jack Toronto no wo krom ha say no ote ye kon so wo mia ye kon wa do na dwo mia kon as say me kra me kon ye me Jack Toronto no Mahama nsam no wo ka no ote ase de also ote ase de ena we so de ne dia bo se twe a ase adun ketia ntro ni otronyo ase adun ketia otronyo o se ba omia ni onipa obetimi aboa magana konanim oluwa ochia no pa se ne manso across MP ena o se ba omia ni oluwa ni asanfo nyina ni ba akopɛ lion face when so the abasa o the inoko the fridge wani o se Kasiebo ni didem pa yeda se o se everywhere you go MPP was spend money is like tiafaso what do you go the profo bone me yam cry me egbo me kro me start everywhere you go MPP was spend money is like use her wife down. We are all here for 2020. Asim na compliment ya say. Wow, tiasie. Oh wow, come tell her tiasie. Everybody is use money. Enti be bia be ko bia na pipi se sika. Na pipi promise. Wife down e be mu. Esidan. Wife down. Eno ya yi ni bia shortcut no tiasie abai be kire wo. Na bia pipi for se sika the 2024 ye nyina wa ha ye be hwe. Eno na ma kire mu no. De yi. Ya bremo. Adai. Yo, my brother to come and tell abroad for there. Cobra con. Ono so the abase. Obefia the truth that come tell her idea. That no I drop for money. My brother money. So I drop for money. I come from money. The truth must be told. Amukachi is the best to be the PM. I go I can pay mama na me mission you. Gebla ku dey come. No actually dey bay. Was Amukachi a senior? E wo chamber ho. Hey, okay, aje na nya me kase. Nana sere won so de ne dia ba wo se nana do yo me ye ni do akokora wo yo be rade akwanu mu asem we say ni did the senior obibini GH inside achema preku sister fia ne bra kofi mo bo adwuma pa nyankopon cha appointment charge boss yanko ya kwa na mesraw we dia ma anya pe hwa ana gibi da hwa na o ma ba me so ane ye ndem we de ma menya ne mfiri won ten time no ko happy belated birthday nandra na ye wawoda nti wo yire utwotwo mutwo adwoaje wa Millicent wo yire ha wo no moda so be ma na edi birthday no so ba no da bia switch se wo yire pa hwa na benya eti adwoaje wa Millicent se ni twotwo mutwo ni do wiase ni do mpemu dompe ni bempa be ma wonti ni hu jai wonni ni hu agro ni ku ankasa Mark Opoku endra na any birthday to man happy belated birthday na owura Mark Opoku oda so ne yire da so yi
Andrew di ni birthday ni nickname pa ekura na aboabofo ekura ni mo na abnasefo nso ni mo no ya frɛ ni yellow nti wo show mo engagement na yellow kente no se yellow wo mpa wo mo kala no enti owura yellow happy birthday ya love nso so we show happy birthday nyankopon show ni wakoma so ade nyina ma